Arishmama enenso ye mama kwaba ediba Adom Kasee eso na yeka Adom Kasee dia na wa wonim se ade nya asaye dia nsoma wodo a etwament fi o ma muntwu no ene ne twa so ne aboa no ede browo we ye die mu hwam a ya so ne so kroje eni tim wafidie no enna ha na enne ensoma wodo a obete e wa Adom Kasee bi so ne se South Africa mampanyi Jacob Zuma which rema was say the investment pa di mu odene and wo ba be ye e wo maye emu sanso ena akyerɛkyerɛfoɔ a wɔgye entete na afi watumi aba abɛhye wodwumadi ase ene wote wo hu gu monten so eyo yekyerɛ a ne nyina da ene se wodi tiaban esanse aban na adwene se allowance wodi mom no pɛso wote edi efiri hɔ ebi ewu nso ne yɛkɔhwɛ drill ship ehun sensem na chachuchi kata ede ba asem no aka ede afọ mampanyin dada kofidi ewu John Ejikum kofo ehun ni nyina da yabɔ ne bede abode dompoa ene ede ebro yebekɔ wale ehɔ na abetodwa sɛ adisuafo bɛ sɛ aduonu enwɔtwe a yɛkye wɔ m enche bia yɛde wɔn kɔbaka kopie mu ɛwɔ court na emra ene wadi sɛdeɛ sɛna efata midi ade obidum bie kwaku edu kumi ene me na mekenkan Kasee ede amawo memu akwaba Memu akwa baby ba Adom Kasee so afi yenye bre na afi nwura ensem num ne hwese de enoma esi ekro enrada ena South Africa mampanyini Jacob Zuma wotu anamo ebepie mu ewo maye emu nana yi wopanyini de nsem atodwa na nsem a wokanyina da ene se wo ba no wadi sikapuduo sikadwete sikabede e de aba biwuram ewo maye sikasemu de potoka se be kan se investment se de be ya ayonkofa eda aman no mienu entemetwa Ghana man ene South Africa man no emu bepi te center odokono South Africa mampanyi Jacob Zuma ne srahwe ya wode abepie mu ewo memu hanom eno nam so na wahyebo ya wo kyere se adwadie ayonkofa ya eda South Africa ene Ghana man tam no obehye mu kena enkanka ene fango ya wotwedi amponya krompon basa ya Adom ede Adom Ghana man no eho mampanyi Jacob Zuma ekoso a ekyere mu biem se efri emfie mpimienu ene miensa ne mu no ekosi emfie mpimienu ene du miensa ye wo mu no eyade a South Africa man no abɔ ne homoden ya wo mu sika botne 60 billion rand wo matimi ede abɛhye Ghana yedwedie mu nsam ama sese de eno so atimi afa ne ntoma pa ede efra mampanyi Jacob Zuma koso a ekyere mu biem se ayonkofa mapa ya eda Ghana ene South Africa man no ntam nti empanifo ede wo nsa ahye nkrata asekra wo mu ehwe ne mu se oba ade bobre mu nyansa paniema wode akyeye no meche science and technology yebetimi ahye mokena na amane mienu ebetimi enye nimdie bi ewo mu wokoso ede tudwa se emprempren ya ne de efa adwadie mu ensem eye ya hyenka mu ensem ena afin so kan enyinam hodin mu ensem de amane mienu ebebo mu homoden se omubenya ayonkofa soronko so ewo mu bi na wose efa enyinam hodin mu ensem de eyade a South Africa man no ebebo ne homoden so betimi aboa Ghana ewa kwaniase nyina so na nansan dumso ya ema ne homene so ene Ghana fo bi kura ede ye enwom wo mo sori ene eduma na so ehwa na edum wo so mo behwe se ne nyina etuo ebetimi etwa ewa South Africa man emu wo de ensem we nyina atudwa emra ene wo mo eye ensenkyerefo enhyiemu ede ema wo panyin akwaba na omampanyin John Dramani Mahama wo no so etena ase bi na empanifo nyina ede wo mo nsa ehye nkrata ase a wo mo kyerɛ sɛ die edwadie no ahya ase a ewa South Africa man no ene Ghana man no so entem yanim ewo ensem fufuru mai adisuafo a woje ntete se de be ya wo betumi aba no abɛkyɛ Ghana enkwada ade teacher trainees ene de wote wo hu gu monten so eyo yekyɛ entesukɔkɔ edigu mpanyifo so adan a wo so mo ha nyina da ye ba akopɛ allowance kakaka wonya na gya wode twa wonuma anakre wade twetwa wo ho no empanyifo so wo ba be ye afiri hɔ ɛwɔ no no mo se sokoto kwa ape o mati kwa apa ye nam so a omode ti wo ho gu monten so asamra mekasa yi ene na kuro enie niwa ɛwɔ miamia bi
enura ena nipa ya wonom agent tete ewa adekire emu ewa chechefo ntete mi ahoro mu ni chichiru ewa asante ene brahafo mantam ni mu no wonom ede ebaba tudwa se ensuo etaponkyereni a woje ewo enu nti afedie wonom abre wo kasam ya aban no ene wabre wonom wose wonom sika nkakrakra ananso se allowances ya aban edema wonom eso wasene na wonjumadie ene wontete etimi kwaso no wonom enan sori a yese aban na yi ede afiri ho eno ena kire asem no ehini wonom ahan wonom ama wode eho asem ebetu dwa wode eye kokobo ede ema aban no se wompene ho asem a wontwe ensan ente sa na kire se enabran ede ekono wonom ebete atua ewa aban so ama aban no ehunu se wonom ani abre ampanyampa enkra ekiremu se achechirefoi ananso se enipa ya wonom gusuara agent tete ewa adikire emu no wonom afri eye atuate na se dendenden ya enya asem ketwa na eno ena Adom Kasee yebowura mu ni epese ehunu se ampanyampa eye nipa ya ananso se asuafoi wonom de ose ayoyo ana nanso yebowura mu ewo wonom suku ananso se colleges ahoro mu no ye pie mu ene se bibia nya dwuma ananso se bibia nkoso ewo wonom suku ahoro no emu a ede di pefe se ampanyampa atuate no wonom ede wo ho awura mu na eye Adom Kasee kosora ene asuafo binum edi nkita ho ema wonom nso ede won akosam atu eja wonom kire mu se ehaw bebre ena wonom enamu ena se allowances nso a ewo se wonom nsaka aban no kire mu se wayi ede afiri ho no na kire se wonom haw no eye adoso eno ena kire se aha wonom a wonom atu saa anamon no na enu mu no eye onimonyamfo Samuel Okujeto Ablakwa wono ene soafo abedi akire ya enwumasua ne fa ya wonom ehwesuapon eso wono ena kire se wodi emu akotene no wakyekye ensem emu etire mu se sanhyehyɛ emu no aban ade niam egu akwan mu ye wo asuafo ya sanhyehyɛ yi ebeka wonom ene wonya ebi enka wonom na ni nyira mu no wase asuafo no wonka wakoma ento wanyam esanse wompanyimfo kra wodi wanim no aban no gusuara ene wonom edi enkita ho text amaye no ekire strike action and demonstration no and yet to pervasive in Ashanti and Bronga region say akrokere nkwa so far because my check at Westco St. Louis and Kumasi and other training colleges, and things appear calm. But nonetheless, they are to and say these teacher training allowances, are replacing with student loan. Into what we hear a buying support, a buying sikano, student loan to finish your course. But the important thing to consider, and it's the student loan another allowances ebe counterproductive. You introduce allowances to train more teachers, to attract more teachers into the field. Now, so these same allowances abe present a situation where we now have to impose quotas. Until Uber to me admitted 500 cry, Abansi admitted 200, Abansi admitted 150, because Sikani Ho ebe to me to allowances for full capacity. Into the colleges of education were operating below 60% capacity, and the principals had even brought petitions earlier, say Yama or more the opportunity to even admit fee-paying students, but that was not heeded to. And what we have done now is to say, let us free the space. Yama colleges of education, the opportunity to admit at full capacity, removing the allowances and replacing the allowances with the student loan trust. And so far, last year, more for the 38 colleges of education, we are admitting 9,000. This year, more admitting more than 15,300. That should tell you, sir, na ampa ana no crese na omo the capacity to admit more students. Also, we need to consider the fact, Osei, the old arrangement now, we are bonded teachers and all of that. Osei experience in the field now, it hasn't really helped. The bonds have not really helped, and it limits the teachers to only the public schools. As at now, your private schools are almost so boah, and the private schools should also have access to these trained teachers. Osei private junior high schools in this country, only 18% of their teachers are trained teachers. That is not acceptable. Into the current system are operating
the private schools the opportunity to also admit or recruit, I should say, these teachers so that they can beef up their stock of professional teachers. Onimunyamfo Samuel Okujeto ablakwa wasofo abedieche wɔhwɛ ngomesua so ene ne kɔtwetwe ho enkomo no yɛkɔ ahoma ne so ne Teacher Trainee Association of Ghana wo munkabo muko enkɔtwetwe nkomo panyimpa wono ene da no opanyini Muhammad Amin Muhammad akwaba yeah me die na chemu twen eba ne san ne mode tietwen me patropi I didn't say on say at go abontin ye demonstrating ya ne say ye allowance aban aye fi hono ma omuntini e ma abontin me ma ye explanation bia as to the reason why o ma ye allowance na fi hono eno nti na ye demonstrating no na yɛhwɛ empanyimfo se ohwɛ a nipa dodo anka wɔse formal training colleges no as allowance na yɛ how eni nti no ɔmo bɛboa na nka yɛfa nipa dodo na yɛ the loan scheme aba student bia betimi akɔgye bi na sɛ kapotogum ni hwegum ni nyina kwansankura na mu na ɛkɔ ade nti na monte ase me patropi de me pesa wote ase ne sɛ obi a obɛka kyerɛ sɛ facilities a ɛwɔ training colleges no ebetimi afa nipa dodo bia no ɛyɛ so me college say okay, tell me, say, make it more than 100 in addition to the number of people are effort dana. That's also your trophy. Toilet facility, Papa Crampo, you need our college anymore. And colleges of education now, through congestion, or Comubero dormitories are Papa Crampo, Munabi no Madaso. You know, Chilomofa Santity in Senator Mena, Aquina, the arbitrary, the Ababante, arbitrary in Yanomadi. Now, the American say, I say, I didn't say on this allowance. I can say, and allowance on the representing loan scheme. Because loan are more university. Any polytechnic form, quite no. Pressure loan, no so. Even when loan no come for answer on some loan, how to even get somebody to grant for you is a problem. Nowadays, even they are afraid to work loans for us. It is a new BNU or a guarantee loan for you. And the more to the point, incentive do on allowance no a play award we get teacher trainees ya brabo mo loan no entry play for incentive no. And into the day I say no the nya dia ye prokra. Not just Muhammad mete de o kan ya se a se mpanyufo timi aye scheme no ho bibi a ebeye easy ebeye accessible a bo mre sansa na monsaka near the be replace allowance na kamumu ni help ya me patropi de me pesa o ti asene se ye ka allowance na agenti aye teacher trainees ye mpese allowance no me stop no offer. Hello Muhammad. Yeah, hello Muhammad metonka jina check kama mni etimi ni nkomo ni ye me pato me tika mo a me konkan nti na mo ayi yo etu de to asoma me say de na me bisa wo no ade nti na mon pesa chenchina chen a mpanyufo be de on pesa mo ye na de mo pa na mo be ye na mpanyufo toto scheme no ho no ma na basabasa bi e wo bi enfrim me pato ti akwa de wo fie na panyi atoto niama na ototo ni ya e ma wo bufu na say uko constitution mo e capture clearly in chapter 1 article 1+1 of the 1992 constitution. Osei says the sovereignty of Ghana resides in the people of Ghana, in whose name and for whose welfare the power of government are to be exercised in the manner and within the limits laid down in the Constitution. Constitution captures clearly that government and a power no. Ewo nkofo na omo man mu na sa aban wo so na wo mpese ubetie nkofo a ubu omo so no ubetie o matama lenda wo sa aban no den na wo bae because aban no ka say oyi allowance we for one no the training here ba out the ka say yen tiase into one fair to the negotiation desk non chair identity oyi allowance na through because osha education principle crampo say we should now move from abstract way of teaching to the pedagogy method of teaching. The abstract way of teaching is say if you are go to class na maka to akola ni say we anka we kodu we bofre abra mi fa bi nko class na akola ni hu ye wo so go to akola no adisa nya de obehu enti wo se to anka ni kodu na fa class na akola ni hu say we na anka we na kodu ana for drawing anka ni kodu wo so enti fa de fa no CLM teaching and learning material. Which are Sunday when you are Dibia, a buy and provided, yet teacher training, for Sunday when you are at the class. Now to say, look at the we allowance we have to hold. Now allowance we soon depend every talk and learning materials we are. Let's send the whole country say
education now the ordinary individuals are more classrooms no on person many have basic quality education no yo Mohammed ye bedo ase yem fancy am repam no ye be san so aba won na ya behwe se motuate na ebi afi de mo bo atom ye ma de aban ka mo beti ase na aban so beti de mo kana Mohammed eye amin eni ene no kotwetwen komo no adesuafo moje ntete e wo teacher training colleges ahodo no wono ene panyimpa woda wa no once ma work nyina da NSS panyimfo kaso mu yi allowance ne dia na ne de bisi ebesi yanto aso na afi yenko ensafufum tachiman sese de nya ne ntese asomdwe mapa ene di atwagu ekura wu amadwa ahwete ametu akotwe bebietwe ni nyina da ene se aban na amusi ne okoyi no nipa bi watachima ka asa nya de obete ase am opanyini watimi aba no abaye aban krache e wompotamo enam so ma wati wo hugumonten so ye dede ye wo ye kye e ma kofa ase bebre bai nanso ene de asomdwe mapa etimi akoso ne mum asrafo ne aposifo ne nya ne ntese omodo so a omobɔ mpempe e wo ho Adom Kasee ye de ani de cheko tachima ko hwese de no ma esiko Openya Omampenyi John Dramani Mahama ebu onidin se wono enkoye mensi krache penyi enfama tachiman mensi no emu assembly members wo ho akoto aba asese de wo magye no ede atuma eno 100% enu onyaye ewo mu na se wo beka ya na wotwe ya etwemu no eyade abasabasa ye bi ema no homene so e wosa mensi no kro na emu mekire tachiman mensi no emu a enam so ema wo manfo bi esese niema ewo ho ne senti to a wo mo ekoto mensi krache penyi so aba eye Ora Philip Opon Amponsa ya wo moje no etumo no aposifo eni asrafo dodo na enampanifo epa wo mo a wo mutimi ekopie mu ewo ho sebe ya ahobambo ho nsem ebetimi esipi na esita nipa bonifo bi ana wosusu se wo free NDC amayokuo ni mu eye zongo communities no wo mo epese nkombe ye nyambrasem nanso aposifo eni asrafo a wo mo so ebebo dompem ewo ho ntino asumdwe mapa enetimi edi ehime ekwawi ase 100% ena Ora Philip Opon Amponsa wotimi enya ya emprempren ya mene wo Kasee die na ese ya toaba e di agena tumu a mensi krache panyi e di matachiman mensi mu eni wono nene honorable ye mo amu eni kunimdie sronkwa wadi na wedi wansusu ne pala watutu edi aguti ho yabo ya homode ne se sa ebekan ya na musi ne Idrisu na fe ye ne no atwetwe enkomo ahwe sede enoma esiko Idrisu akwaba ya mo mi ya abomu tisai Awurade Adom boko ne mom ka oka wafidie no volume ni wo mu kakra ma me a akamani beje pa yero mami ni na yemu nene gina ye mame ya na musini a wotachima Idrisu ene ye no etwetwe enkomo no Idrisu awudu sese meton kapa sese enwumrei enyane ntese awia no na police for ne asrafo abeje tachima aboso pa esan de na ekoso ewo potem enwumrei san na hositi ebo yenchemu yo tachima de obeduru anma sese eyansindwe nkwa amapa no ohwa eye ba bia na abato no ana confirmation no ekoso no eho na eye aposifo emum omobo modin a wo mo kọ no omoba ehwese bia obi adwembo ne oni tim senka wono e bia obesabase no won pin so na emse ye hokam wieye no dodo no na se bi odi ka nimu na woni SP ana Opon Amponsa Philip twumomome e wo titima abonten so a na eye kala foto no goni be ka no enti ne se sia do bedu titima hanma ya sunje nko abasabase bia eni haminua yenyane ntese ansa na aposifo ba no munim se bia nkantokwasem ne ayi beko badom kodu na kyese hwa ye din ne ade ede be panti na wo ma na nkomobu afom so mo nte ase na ma wo makoma eto mo ye ma afedie wo mo te ase ma bibia timi koso ede metumi akasa ne se wo hwe de edin be to da no ne koso no eni eyem se oman hene se se wono so antnanse obo modin afrem pinimfo a se bi omo so eka bia basabasa bia entimi emakronum eni pinimfo a omo behia ene omo kasaye information no me nsaka ye no eni kromu pinimfo nyina twetwe nkoma omo so ne mrante ni binum ekasaye abutoye mu eba ya enti anopai basabasa bia entimi ama yo Idrisu yemfansia na emrepem ne yasanso aba nchen ne abehwese de tachima esitie Idrisu awudu AI na musini e watachiman ene ekọ ya yekohwese de enoma esi kro ho no ogusua ehwe Adom Kasee wo Adom TV so Ghana agye atomu ba kope we do supodu a wada hwani mu eniti kosoa na afei ehwe se de enoma esi ekro afei ye na ye ni enko ensemfufuro mu ye kọ drill ship ehun sensemu a
sese de ababe to dwa se kane panyipa wono na GMPC wono na ne hweso opanyini chachu chikata a wagide payi wo mayi emu opanyini ene de ekopie control commissioner won na ehwe hu no se judgment debt on sensim nyina da wo betumi ahwe no wayi besipa no wayi kunna haban edi agu nchen se de banyansafo etasimo no wokoya anasma wokoka nyina da ene se omampanyin dada kofidie wo JA kofo wono wo betumi aka asem ba akopɛ na afa no so opanyini ebaka dan agyae wasikuta gene wo bon homode ne pa na so woni nipa anim de wotumi hyɛ da ne ho adanse ne mom kadan de wo bon homode na eno nko ade adanse de wo betumi aka de afa no ho GNPC for one more ship wa woton ye emre bi a etwamu ehun kontabuo ya akwakopiem ewo judgment debt commission no animu no ema enne eye kane panyin ya wono ena na ehwe eye GNPC adwumako no eso owura chachuchi kata ekopiemu ewo mpanyifo anim na okoye no nso okiremu se nia wonim adefa GMPC adwumako ne ho ene one mo ship a woton ye ne ho no sania wonim ne bia no ene wode ho nsem eto mpanyimfo animu na no ene wosi sudua se ekoduru baabi na wono ankasa wote enema bia se a enyeye ni nyina ejina se mampanyin dada jonkofo ena afei no wogina mu na odan ka dendenen ede firi o man Ghana ho na wagye sika no ede ama French adwumaku a ede Societe General no na no ena kire se owura chachu chikata etwire mu se wone GMPC adwumaku ni nyina no na won mo dwene ho baabia antiase no entimi emma se omampanyin mua ya wono kra no ewo se wogira mu na wakambi ede ema o man Ghana afei de watwa nachi ede kire wo man Ghana wono akwakogina eye French adwumaku no afa ya kire se wo dan Ghana ka ede ama adwumaku no na won mutimi hu se emu ehwerem wonom ebeye ne den wapem ede kwani mu kakra baabi esan ekoduru ye ne se aban no afa kwati kwan bi so ya wafa GMPC adwumakuo no achi aye enhyehyɛ bi kra ewo ka ya wo dan no eho afei de ekwawiase ene se eye Ghana aban no sabre no afei wahye dendenden se GMPC eka biara wanom ede French adwumakuo Societe General no afei wontua dendenenende entem so emfa emma wonom edru baabi na kyese GMPC adwumakuo no wanom etwa won ho baabi ano a wanom entwa kyese akwakoye se kyenkyena ya se wonom se eka bi eda ho no wanom entua enti wanom ebeye ne den yakoba ye biem ene se eye asoafo nso a na wanom egira mu se wanom ehwa hodenie ensem so no na wanom nso egira fa ya GMPC adwumakuo no wogina won kɔ so na wodan eka na owura chachuchi kata ekan edikosi so se empanya ka to wo se obi enton na kokwa berie kwa eno ti GMPC adwumakuo no wonom ship asabre na wo ho no eno ena na wo se wonom eton se be ya eka bia no obeyi ede afri ho eno nti ampaniampa wonom eton ship no ede fri ho se be ye na ka bia no wonom betua ede afri ho eno nti wo se ne wo kan akosi de se afempem mienu no emu ya wono owura chachuchi kata wo free eye GMPC adwumakuo ni mu no na eya ade se eka bia no wonom atua ede afri ho a adwumakuo no enne obi biara eka. Lawyers decided that they would make an application to the court for orders for these documents, for these tape recordings to be made available, and for the documents where they had blanked out certain things to be disclosed without the things that they had blanked out. Afe yenkoye nimu na yekoye nimu a na yeko emrahye bedwani a wogina ho mo manfo a wowo achim achiase eho wonimunyamfo Robert Kasee amoa opanyini twema wo se nansen akenkan atoape ewo mayimu atonsum se twongon te setlapia mazisi de hwe na chi baabi a enya de yehu no wode sansemi tudwa emra wo ya amamre ne amane na library sonku bi a wabie no potem ho wokopa hontema. Enijesam ya ewo ho ede ema achiase LA Junior School ewo eye poemantam ni mu eye school library ya wonom nsa ka ebeboa ama emofra no wonom enya akenkan bia sonkokra
enu achi nso ne ofra no staff common room ye no nso ebeboa akyekyerefoɔ no na wɔnom anya baabi atena adi wɔn dwuma no ne nyinaa nso ebi apie sukuu ni mu a wei ayɛ ne gyesem na empanyimfoɔ awie ho dwumadie nyina ama me Kasee emrahye badwani ya wogyina mu ede ema akyem akyease onimonyamfo Robert Kasee amoa ene wadi animu a wapa ehontoma sɛ bɛyɛ afedie wɔnom betimi ede adi dwuma emrahye badwani no na makwanya ne so ede ensɛm ahoroɔ ene wɔde atodwa ye wɔka ene sɛ sɛde atwerɛ kronkron aka no okyerɛ mu sɛ kyerɛ abɔfra no kwan a wɔmfa soɔ ne wɔnyina wɔntwe ne ho emfiri ho ɛno nti akenkan deɛ ɛho hia sɛ mmɔfra wɔnom ɛhyɛ suku ase a yɛde ɛbɛhyɛ wɔnom sɛ yɛde akenkan hyɛ mmɔfra no a ɛne ɛboa wɔnom wɔadesua mu ensɔhwɛ a wɔtwerɛ mu daakye wɔn dwumadie mu nyina no wɔkenkan bibia a wɔnom te aseɛ na timi aboa wɔnom na wɔse ɛkɔba sɛ wɔmfa akenkan anhyɛ ɛyɛ asuafoɔ no ananso sɛ mmɔfra no a ɛno ɛna wɔnom ɛkɔduru baabi ɛte sɛ bia senior high school na fei ɛwɔ sɛ wɔtumi ɛtwerɛ nsɔhwɛ ɛkɔ n'anim a na kenkan no ayɛ dene ɛde aba no wɔntumi nkenkan so di a ɛne ɛwɔ sɛ ohunu sɛ nsɔhwɛ no ntwo ɛne wadi ɛwɔ ho a ɛnam so asuafoɔ bebree ɛna timi di ntwo ɛwɔ wɔnom nsɔhwɛ emu ɛno ɛna mpanyimfoɔ kyerɛ mu sɛ wɔpɛ sɛ wɔsi saa adeɛ no ɛkwan ti a wɔde ɛnɛpa yi ɛde egu akwan mu ebi Yanko wale na okopie mu ewo hɔ a wɔman mu post Adom ne nkrabata ewo atifido mantam echirima wɔsɛ adesuafoɔ bɛsɛ aduonu nwɔtwe a wɔkɔ wale senior high school assembly wɔabedi nsɛnsɛm ewo wakache no wɔde wɔbɛkɔ na wɔde wakɔgyina mmara no ne mmara ɛne wɔdi sɛdeɛ sɛ na efata Prosi adwumakuo no ya wɔnom ɛwɔ wale ekyerɛ mu sɛ wɔnom ayɛ adwuma sɛneɛ sɛ ne fata yɛ nhwehwɛmu deɛ wɔnom egu so a ne nyinaa egyina ɛyɛ basabasaeɛ yɛ asuafoɔ ya wɔnom ɛwɔ wale senior high school wɔde wɔn ho ewura mu na wɔsɛsɛ nneɛma no wɔse ɛnam so ama aprosifoɔ yi wɔnom akyere asuafoɔ no emu bɛyɛ aduonu enwɔtwe na wɔde nneɛma egugu akwan mu a sɛ bɛyɛ na mmara no ɛbɛyɛ adwuma baabi a wɔnom aduru ne deɛ aka kakra bi na kyerɛ sɛ asɛm no wɔnom atabiri ɛde ɛkɔ court anim na sɛnea aprosifoɔ no ɛkyerɛ no asuafoɔ yi a wɔakye wɔn no wɔn mu mmienu ɛyɛ mmaa na soboɔ yi a wɔde apem wɔnom saa bere yi a wɔsiesie wɔn ɛde wɔn akɔ court no ɛne sɛ basabasayɛ ɛne wɔde wɔn ho awura mu wɔ mmara mmara ɛma wɔn kwan yɛ nneɛma deɛ wɔnom asɛe bebree ɛne wɔsan ɛde wɔn anibrɛ ɛkɔgu wɔn headmaster ɛso yɛ sɛ wobisa mu ankasa yɛse na wɔtwe ahyɛseɛ ne titiriw ɛyɛ adwoɔda no ɛna wɔnom ɛkeka wɔn ho ɛkyerɛ mu sɛ headmaster no ɛna wɔte ne so atua na sɛnea asuafoɔ no ɛka wɔ asɛm no deɛ wɔse headmaster no wɔyɛ nyiyimu dodo ya sɛ obi efiri ɛyɛ kuro foforɔ so na wɔbɛpɛ sukuu mu kwan ɛwɔ wale senior high school mu a ɛne headmaster no wo wɔbɛgye wo sesi a na kɔba sɛ woyɛ wale dehyeɛ na wo se wo pɛ ɛyɛ sukuu nankasa mu kwan san sɛ woyɛ hɔ dehyeɛ deɛ a ɛne wo boa ɛnya deɛ sɛ wɔbɛgye wo na kyerɛ sɛ wɔde nyimu ɛna ɛba ɛyɛ sukuu mu ɛhɔ yɛ no asuafoɔ no sɛ wɔn mo te ase enye ye sɛ headmaster yi kɔpɛ gɛ ɛwɔ wale hɔ no wante ase o sɛ nso wɔne walefoɔ wɔ asɛm o asuafoɔ no sɛ wɔn mo nte aseɛ ɛno nti ɛno na ɛyɛ wɔn mo abufu a wɔde yɛ kyerɛ no hyehyɛ so a wɔnam so ɛsɛsɛ nneɛma bebree deɛ duru so ɛyɛ dwadie mu nsɛm Memo akwa baby eba Adom Kasee eso na adwadie mu nsem ekuo a ye friend is Ghana Traders Association guta ene ensemo mo de abeto abonten ene se wo mo maban efri sambe yakopem se bosome ne beso sa bosome so na sa aban wantimi anye bibi afa to ahodo a wo de abeto monten so de a ne ne no ne aban e wo bi ka Flagstaff House ene wo de koja bebu oti atwemumume no akotena mampanyina boboa no pe eho eno so de anopo bi di kuko ebia wadi mu enwumre wadi fufu pampan na aban hwa ade a wapene ho Adwadifo enkabomu kuo ya ewo oman mu mekyerɛ Ghana Union of Traders Association ya yetwanitia eka no guta wo mo panyin kɛseɛ ya woda wo mo no Yewura George Kwaku Ofori ede nsɛm bi atwedwa wo kyerɛ sɛ
say de etro ya aban ne mpanifo ede betu dwa se wo hamu obupan miyunu wo mo de beto eniema amanfo ekra ede from afoforo so eba no wo se so mampanyi ye ne se be ha adwen papa wo se ne na ase hwem kra e wo mu ne se wo mo ayeyi o masiwa na ase asoye ye hwese wo mutimi agege etro e wo ye man mu wo madwuma bone a wo mu di e wo man mu no e ho ntansa ene ye kyekera ne de akosoa ne pa wo mu pebia yo mo pa adwumaden e sam fifire e kra niema ede from afoforo so eba na de akwatwetwere wo mu ko ma yere wo mu pampe se secondary borders na ne wo mu ko mu ebu eno na yewura George Kwaku Ofoyi wo kyere se we nyina no eye nyambra sem ye mfire ni masem kra ena mpanyifo epeso wo mu di edi wo mu na wo kosoa ede tudwa sese wo hwe abibre mu hanoma Ghana eyo men bi asese de kabima menka bia memuo no ejinyini ewo hapapapa enya abibre mu mpo ukọ wiase amansan akabima menka bia memuo no se wo pe enkura wo mu ajinyini ewo mu paadia ene wuntimi emmo men bi adin a wo beja Ghana man ede efre mu eno ntina ebre no awie duru na ehun so betimi ahia se ewo se won na wo mu wa aban mu no wo mutimi ne ankrakra nwumako ni nyina no etimi edikaso bom sonko na se niema nyina etimi akoyie ede ama Ghana Yewura George Kwaku Ofoyi ya wono eyo otitinani ede maguta ekoyi ekira sa ohamu ebupen miyenu vatia wo mampanyi ede ebetro niema wo mukra ede from afoforo so oba no ebetimi kura egu wo madwuma ne kra ye bema wo musika sem so ehu atimi akwa atwe pa ede ama wo mu na no na wo kire se so mampanyi bubu nuegu naso na wo ye ne ho se simpapre kodi ne nsa ehye ne demri fam atwi nani na so wo munwuma ne egu wo mamu hade a ene ese ne sis match Ghana fo nyina ato santene ene left right bunkum nifa left right bunkum nifa ni ya match e Independence Square no wo mo so be match left right bunkum nifa sa na mo de akopie mu e wo Flagstaff House na so mampanyi hwe mo ni mu hanhwe ene mfifire bete wo mo de be match abedru na dwoso ho no na se wotimi tenase ni wodidi ni wodade a na ne etweje mampanyi John Dramani Mahama obeti chena yesi atu taxi obeti chena yesi atu taxi we mu ye tutu taxi mu nyina so no panefo no bubi se ye kama efu no ye kama dampan ti taxi ye tutu mu nyina no na utumi se ye dwadifo ya ene ye be yiri enkete am yakutua sa taxi si nyina nanso se ye tutua taxi na se ene ma bi so koso wo man mu na se ye nso yamfa na ontum bia na me je se enya ne kwanso no em se ne ma e boss no e bi ene se bi Ghana ha yeti kra no na se amano ne se yakofa ne ma ana se Ghana factory kra ye ene ma na se ye anton wa aban tumi ye den ana se wo consumer unya bi nye den ento nti no hwa na ye ho eso won fa so bibiri ema oman no na wo hwe sa special tax ye 2% ya omutu mu wo port ya already no de bia ye complain say taxes na ye tua no edoso dodo nti no wo so wo port ho no na opese na mabo na yeden ekosoro eba sa so a na ye sika port ye de adwuma no sika bot ye de adwuma na bo ne be kan say capital no na tax na ekosoro no na reduce yen so yen capital a ye de adwuma nti no say ye trans na de bia tax ekoso sa ye sika a ye de adwuma so na yeden reduce Diadru so eye adwadie Kasee adwadie Kasee de kom ne mum diadru so eye wiemu nsachaye mu ensem na se ebia wadwen ye se ensu beto ewo baabi awo na bomoden ane pa konwa ne patwem esansa konya se ensu beto nyame pa efi wo chena da na de kosi anwumre ne de eye ade a ewo fom pa ohwe baabi ti se enkran kropon mu a akonya se ensu ebeto no eye ade a ewo fom pa eno no ye ohamu abupen be se aduno sanso na emframa eno wo wiem no ebegina ohamu abupen be se aduoso emiensa na kyese emframa no ensuo be mu pa na nanwumre eso no so akonya se ensuo beto no so ewo fom pa yenko ba bi te se axim akonya se ensuo beto no eye ohamu abupen aduno sanso ene emframa ye home ne ensuo mu ye ohamu abupen be se aduoso ensia na kyese nya de awiemu be yewrese enti obi abetimi ayede oye okobono ne afomantem nso a akwanya se nsu beto yo hamabu pen aduno ena ebio nso no nsu ebo mframa ye homum yo hamabu pen be se aduso emienu a efiemu be fo kakra enti no se ebia wo home kra na wo nsu achi se obe home asantem mantem akwanya se nsu beto yo hamabu pen be se aduasa ena nsu ebo mframa mu yo hamabu pen be se aduso emienu na miamia bi ho a ebe te se agrada abedwudwa kakra na nso nyade a emu be yedu biada esa
afe yenko enwumre adie mu se kobase ade sa akwanya se nsu beto ewo nkra kropon mu ewo hama bupen be se edu na kyese wo fom kra nemum nsu beba mframa mu pa kyese obetimi ahome ama ho otimi ato wiem be yuruduru kakra ebe yo hama bupen be se edu wotwen enum oda wani ekọ emiamia foforo ba bi te se axima akwanya se nsuo beto no ebegina ohama bupan aduo no nemum nsuo wo mframa mu no begina ohama bupan aduo wotwemiensa a chese omiamia hudu bi ho a be te se nsuo no enyanka beto nso nya de betoto nemum agrada abedwudwa kakra ama yere mu nso atimi atete ewo axim enene mpatamu okobro ne afomantamu brekuma akwanya se nsuo beto no de hwe a chese nsuo de mu bi afana ne ntuso Enframa no eyade a ensuo be kakra nya de ebe rese ebe yo hama bupan be se edu wotwe emienu a miamia ba bi kura nso ewo ho a enframa be fefa a grada nso bedwudwa kakra eni ade okwa santemantemu a akwanya se ensuo beto yo hama bupan du na chese wo fompa ena enframa ye home ne ensuo be wo mu be yo hama bupan edu wotwe ensia a no miamia ba bi ho a eno so no agrada bedwudwa saa nemum enframa kakra ene be fefa ye ne sade ewiem nsachaye ebesi aye afei yenko ampomode mu nsemo Yenwa empomode mu nsemo hye so se Dasebre Company Limited a o mo ne de Sahat Heba Mr. Abedwaso wo mo na efa ho ka enenti se obenya hoden na ho atimi atɔw e wa brabom de ahwe hu no se Sahat eno ene ade a wo so onom na abrebia yekɔ ensafufuru ma empanyufo twema wo se nofo a obi wu a wode man kwada ne se de e ma dodo na abo mpeso obe man kwada ne nofo eti nofo ne nom no kwa na ekɔ fo ma no sunya sunsuanso bone e wo kwada so Apomodin adwuma eye Ghana Health Service ne fa ya wonom aniku eye awo ho ensem ehwo no wonom ayenhyehyemu sonko bi edefa awo entoto ye ho a wode emunsem aba betudwa wonom etwiremu se edu babi ewo my Ghana mu eni apomodin adwuma no wonom efato wo ho so ebo dawuro ankasa etwiremu se oba ewo a obema ne ba nofo anya bia no abosumi nsia ansa no wobema na aduane foforo bia no a wode amano wosesa dawubo ene ntete ne ba foforo no de ene enagyae Ghana de hye ne tichiru emma yesomu ankasa ya sa adwumadie no etimi konkan pa na no ena ho nsem no apomodi adwuma no sesei wanom ede ababetudwa etwiremu se sania san hyehyeye no asase yesomu no afei de yegya tofam kra afei entimi nya adwuma sania se na efata na no ena apomodi adwuma no egya wonom ayem hyehye se saa anamontuo na sesei Ghana emma yetuo na ewose yemma yetimi ma won nufusuo abusumi nsia ede ekro na afei yegyae no wanhwe yi a na akwakọ dane yare ene wuo ewo mofra no so a eno so ya na eha dwen isanse yamfa mofra no amfa saa kwan no so a yare bia bebo abofra no a na emunsam no ayedene na de enti a wonom eka se ye frase emma agitumo na sese abafom no wose wonom sese edi free 1993 ede eba na senia emma age boss kakra na afi ekọ nanim no ebedru beye 2008 na no so wonom hyemu a emma dodo beye ohanchemu aduosia miensa 63% eno so ne asomu kama enti na eye apomodin mu animdifo yi enimo se emre kwa animu no ebekosoa na aye adwuma sene wo se eye enso sese die bobo sa enhyehyeye no emma atomada yegya atofom kra ye no no entimi emwayen enhwehwemu a empanyufo a wabempa yi wo apomodin ho nsemu de abetudwa ene se wona wotai nom dokodoko de aya na sichewum no etai enya kokram ewo awodie mu a sesa no ma no omanfo ahwe no wansi ho kwan ne bewiase no kwabra ne te ho obekum na chese na wode kra no enhyeda enya adwuma esa kokram aba abetomu no
enumode bekum aboa kraman enumode nti ema bi betimi anya kokoram ewo ma wodie mu empanifo ya wo mo akọ anim ewo hwehwemu ewo apomodin mu nsem mu eno mo nso ayesa hwehwemu ya wo mo de abetwidwa wo mo kire se adokodoko nsa ye no mahodo ya eno esikyire adoso mu ase dontwam no ebewi ase no ebetimi ama ema dodo na no etimi anya kokoram ewo wo mo nso awodie mu na no na wo mo kire se ema dodo ya wo mo enum adokodoko de yi bi me kire soft drink ya eno esikyire ahyemu se ya dontwam no emu beye wo ha mu abupen aduoson enwotwe ene je se wanhwe yi a wo mbedru wo mpanyin fie so be efiri emfie aduonum ekono na wo nso etimi enya kokoram yade yi bia eno eto wo mo awodie mu a ebewi ase no ebekwa kofa ohaw ene de ama wo mo apomodin empanifo ekire mu a emfie du maako edu enan ena wo mo yi edesi hono ma wo matimi ayesa enhwehwemu yi ya eno emma beye empem aduonu enum eno mutimi edokodokoro wo mo ebi bisa ebinum nsam a wo mo kire se adokodoko nsan a wo mo ndom ya esikire ahyemu bei eno ena etete wo mo na afi nso eha wo mo na wo mo kire ma emprempren ya mene wo kase no ema dodoro na ubehu no na ne wahyehye doso ne body na ne wayo obola fine na ne wono na ekwa no oboshi ubusa wo mosinyame achemade nyame bom yie enso adokodoko de ya ene wo monom no wosim ne nyina ekasa adokodoko de aye no ma asikyira hye mudodwe eno ene tin manipa bi ye kese mroso ama no so no woko foslan ya wonya ne size etida bia no ato material ne apamama no woboa wagina dwuma ne size ne wonya enhye ne nyina ne se waye kese ama na broso wo ya was mejem body mejem skin meje hwan eno ena mpanifo akire ya we nyina no entimi emwa enti ebe ya wo nom adokodoko de a na watimi ahwese esikyire na ewo mu no so ewo fom kakra edema wapomuden enye sa dan kwama bia wo bedi emfrinhia beye aduonum ekono eyade a wo nso betimi enya kokoram ya eto ema awodie mu no nso ebi we ya apomuden mu nsem nana akua afrie jampontema nene ena na edanse nana dia doctor for ne kai me bisa de ma ye na ye ni enko agokansie mu nsemu afi agokansie mu ensemu ejebo bedru ama Coca-Cola iwiase amansa nyina da bobo agokansie ayebekọ Brazil afi a ibesimu no kruwa na enya bepiemu ewo mayi emu kruwa na ba Ghana de hyedodo na de ani je ekokohia ye esanse so obehu bia gise TV so ina bia Brazil kra na watimi ankobi na akwete se de wani ebehunu ke na nanso na nsi oda na awurade ya adoma abetwan ewo ya ye die mu Ghana asase so de na woso wotimi kọ na wokohwe wani so ade Ghana mampanyini John Dramani Mahama wono ena kruwa no wonso mu na wa tu ewo State House Banquet Hall na enije sonkokra ena nipa dodo na edipu edi echa wode awurade asese wati wiase wonso wani kotuawisi a wohwene santem a wano base watimi ede hu kruwa kese sei a ene World Cup ade a efe na esombo a ewiase afa na nyina da efie pinu ene du na Brazil yebekwa akohia mu na afa ubia akotwe ne bobre ewo ho Atinka Coffee Gin womo ena agokansi ho nsemi womo efa ho eka yebegina wesuni ede agokansi mu nsem no aba na wiye afa yemunwa enejide kasebo ensem no emum sire kwakwa edwumadi sonku bi a Adom TV ede aba na ebokwan to ose de be ya obi bia da Nyankopon Adom na chede utumi mpase mo manfo sire emu anu sunsu bu wutriko wobeba no abeda ne bobre adi na obi anso etimi ehunu bie afre sai ne ede sire kwakwa ebaye Ghana de hye dodo na ehuru so ne so te se wone kra esom se twitwi essence wo hu se eyade ebebo pa afi nso ne fa etoso mienu no afi ene bre no awiedu a empanyumfo se wo bie ekwan ato so obi amra no omra meche ne bobre ewo dwumadie na se de potokasem ye ka ne se audition ne atimi afa womo a womo beba na sere kwakwa skapudu a ye de ato so 12,000 Ghana cedis no watimi ahwese wonsa ebetumi aka ana dwumadie beba so efiada bosome ne da etoso aduno enkron ewo cultural center enwa santimantemum na Adom enigide Kasee ene mpanyufo etwetwe nkomo enkanka channel manager a wono ne da Adom TV ano Ricky Anochi woche mu se anopa no nkron pepepe na chese wabie wopona to se wata wohwe ni mu so womanfo a wopese obesi agan no wobeba na afei one logo line we ba no okọ na afei watimi asem ayibi
na wona aka no so no wodwon akọ na wabeso wobobre edi ahwe hyane so se ese kwakwa season 2 ho asem na meka edi chewe when na ma misu ofia na nanu matutu oya abrewa oba wazimeti wa metiwa na dia nyawani o ya no nyompo audition we kwa de Ricky me say mama nko bi wate me pese me distress kakra na yekọ ensafufuro mu enso de a barima Sydney enwum tuni a wagede mpaye wo maye emu wo kai kra no o kai sentinel aje bia e na nanwuma ye me de pa wona money our money our money na abrante wo de nwufufuro bi e ba bonte na nwuma wo de ba no yeso wakofa video bi a wo de ba betwa nwum no ekowiase bia na afoni abre ahyase di ntenta wan hwe abrante no ye ba yire ne se tew e wonsam eboboba Adom Kasee enigide mu nsam ye de ani ede eche Eagle Site Production ene nam won mo nsa so a ebaaye enu achi opanyi kwankyerefo ya wono edi animo yemfamfa ha yenye ne sei ya yebeka se wono ene director e wo video ne ho eye MacLord Ice na sa video no eye enwom a barima Sydney ena ne nwom e woso emfonyi ya wonom ede afiafia ho eye mampanyi John Dramani Mahama ene ne dwumadie ya wodi e wo Flagstaff House ho no isanse ho ene natenaye na eye barima Sydney ne nwom no emuo no isanse mampanyi Mahama ne mfonyi ene wode afiafia ho ntino wanam so etu kosambi ene no wode ema mampanyi ye no kire se wo fabronya ho ene wode awe krakase ensembisa ya wanam so eto ye ede mampanyi ya wodo enwumtuni no eje ehumuaya osusu se Ghana de hye bebre na so enya enyiano a yeni ebeje ho no ebi efa jida ehun sensem ehun ya wajidi se jida ehun sam ebeto dwana nsen no na akwa se yese proye bi ena ahye emuma ehun kosa wato ede amama mpanyi enu achi nso NPP abreso emra na mampanyi dada kofo etie dwaso no yese GMPC one mo ship bi wotoye eno nso ewomu se abandada na breso enesi yede na nso mampanyi da soara etie akonya nso yide na ehun kosa no wono ena enwumtuni no etoye ede ema no sese nia eda epaso ene merchant bank ya kire se ehonsem edi adencheche ewo mayi mu ya enipa bi ebisa se empanyimfo se won mo ton no ya ton ananso sa fe ni ye beton ede ama fortis adwumako no eno nso hu kosa ewo ho ya mampanyin kro ya ena nwumtuni no edane ede ama no eno ena Ghana de hye bebre wo ne wonom edi wei ehun kita ho a wo se wodwen ho a wonom ente ase esanse video yi kra no enya ma abontere enunti nipa bebre na enanim se enipa bi enekodi konkonsa ede ekire bambofo binom ene mpanyimfo binom a me kasei wonom efrase mpo ebise bisa barima Sydney ensam edefa video no ene enwom ni nyina eho na enu achi ne Ghana de hye bebre na eka ene se enwomtuni barima Sydney ewo mu se edru ba bia ne ho ahomete ewo ne nwom to emu na enye se bia oye keka ananso se woye bibibo ne de nanso edru ba bia na nwom to na ankasa no ya na odwene ho a wontimi entiase enkonkowie na su ni nyina mu no woye na famu de ede aboa o my Ghana enwom to yakwa homane so ne barima Sydney enkotwetwe nkomo enhwe se ensemi se de esi bobo be waye krado waye ne mfumpi ne mfumpi ana barima akwaba yene ne ba ne se ne de wakofa nwoma ba emu nsem doso anya bia na fo obatwokra ta abrozo mu ya brother de kamecha weche fo nyina me no Kasee de yenya call bia mfi bia nai obia enframe mfi ho yet na yenhwe anwumi a wodi hu sinia ba akofa nsem dia ba o mampanyini foto no wona netwo na moye anase otwase ani well na medika ka do ye video no eja we technical eja ka ono na ko betima cheche mu ye
But did can make nyum no wasem. Uchi nyum na nyum no title me donkomi. Donkomi uchi nyum na nyama me metete ewa bonchen. Eja ye na me ne na fufu hia. Na se be bi bia no bi hia bia so wo hwe de ekoso. Eja mo na mo kasa ye tinti mo fa ni nyina mbo MPP time no so gade chopper bo mu so de ekoso. Nti nyama ekoso street so. And eja me kan ni nyina bo mu. And our concept in the say me pay courtesy call on the president. Now my co-president say Nyama Ekoso street so and I name Ekoso Krumno and I mean it to a me bona mania. And also me can in our channel and we video now next year no so my reply. I use in the voice no the year first year and it's second year we no. And it's to more the year we no. It's because Nyama Ekoso street so and anyama ekoso community na no na me chichi ni nyina apo na me de koto nanim ampa so omaye moaye enti say abeto dwase se BNI for ehia wen se ato ensa fro wa why crowd so beko. Oh definitely me name video producer nya ya crowd pa se omo friend ya yebeko ni akocheche because menye boni bia me dwane debi menye boni bia so mo chomo sa frame ya dia meko. It is a say video way or the beba and answer who has some bent no be cancel them. Brad no craning a me video way in your video na APA. But normally a video producer na McLeod Ice Eagle Side Production no yeah the anyway no normally na say well ni video promotion na edin kakra chase cancer na dia to so nti ono ye ne say obebe ni kakra bi na ka dia say ne say ne nko for kakra bi na wa hwe response na how we na say no mu no na ekoliki ya say informal for nibiko ya omokonya we are on my trust idea we are found it's a video no dey really see and to tell the truth make my both stations bear 3 TV station dey call her say asama banti obi anya na dwen say omo be yi sa video we e wo omo video so say me hu me nim TV ko be yi yet me agisa madaroma mo naija yo berima ye bedo ase ne dey asia na emrepam no ye behwe se ebeba so se enya maso ne mum buga gin bitters wo mo na adwadie ene ebions no we enigide kase wo mo fa ahoka ene de ya ye de ebro ba bibia wo no ede etiko ne kopebito ye begina we so na Adom Kasee ene de bro ne de nyina da aba na wie ye ne mum ensoma wodo awte ye bi South Africa mampanyene ne nsia wode abepiem wo mayi mu ene wode abetu dwase investment ebekoso e wo mayi mu sanso ena teacher trainees ene de wote ho egu ambontia watu ate ne nyina da ene sa allowance de mo no empanyefo pese wo mutwam ye kwakọ drillship wonsense ma chachuchi kata wo so mampanyin dada kofidie wo je ekufo wono de ka ene wo bedan ye edema societe general ani edu omoka no sanso ene ekọ walewale adesuafo a yesu omo yedu omoko akogina court ye ne barima Sydney etwetwen komo ehwe video a wode aba abonten no mi ameken kan de ma wo obidum bie kwaku edu kumi mado ase ama omu se wo ye awa tu yetimi eba ofi ochenada ye besanso ede Adom Kasee papa abronemum akwa senior cameraman e multi TV wo ye awo foforo kra we say the way daddy foforo kra enti enigesem enene ye di etwato yado ase ama omu Father.